Abusia asante se okuma apem a apem ebeba na afia pokua ensensem na abusia eto enya ntwa gi se eya wo se eto atwa ene na meka wo se eto enya ntwa na ansa na no yensa ote kokoso na na pia yensa na na mrane kakra bi emra na yento aso asante asiesie bo smotitien obia satina dwe kasangen obia satina je kasangen osetutu mi modi nwa wisio osetutu mi modi nwa wisio Watch down kwani se one pim sika poba no why ne benya second chire bu achi down kwani se one pim sika poba no obinya se bia ko baby obinya se bia ko baby me no tell if about them le fie kasangen me no tell if about them le fie kasangen se one tof moje ngen se one tof moje ngen odo otmo champion fungen odo fo da di otmo champion fungen o se tutu mi modi nwa wisio o se tutu mi modi nwa wisio o personal ni adine nkabom chechire wasante manyina o penso na ade ni adine nkabom chechire wasante manyina obinya sabia nko baby obinya sabia nko baby lagwa bakana ne flampo no tamle ferisi lagwa bakana ne flampo tamle ferisi me monja bindo da ko yadungen me monja bindo da ko yadungen o se tutu mi modi nwa wisio o se tutu mi modi nwa wisio o penso na ade nkabom ni asumje ba wasante mem ni Ghana manyina o penso na ade nkabom ni asumje ba wasante mem ni Ghana manyina obinya sabia nko baby obinya sabia nko baby o saji fogu nyegwa singen o saji fogu nyegwa singen adwe kasangen o grasa tinaje kasangen wo ku be dia to bleba de blefa ku nyegwa asia jumna chemera zom abusia yewura se de yesi abone mrane asa ne mrane no opeso otwa ne nase kakra ansa ne ato video do so ne me ya adwen e kwan da ho ye ma nanansa nana mane nkoma ye Nana pia nana wa ya de na we de adesere ai wona nam se we de ka system ma omu a ka de ba wa wudiem ni bi ma omu a oh na ekọ na eba aha Nana pia de yehwehwa e no waye e de amaye no ye wo manhia de na wahunu se enkomo no eye afia pokua kwa oman pesie eho asem e na ye ba beka madinkan amohu de opambo aka de afia Schwarzenegger aka kwa kumanu Kini Jonas manhia opemso chese de efri opemso nso aba ejebusu de obia aka bia no ye de aba besomo na mpempre nipa wakasa a ye pese oti nsemo a okan ye no eye Okatakyie Afrifa mensa okasa onkasa but said the pressure any cause esi bas woye ohene woye nana na den na obi akasa tia yewura na wonka bi ose afedie opahye obeka bi ede ensem na Okatakyie Afrifa mensa aka abuja enunti na yaje bre no yede ne nyina no ebesomo sansanti mesre se obe subscribe to channel no na wi a wa share video a o hwei ama unua bi ensa atumi aka edroba akopɛ na meka formal se malaria etietewa eno a anytime heba mesha baby eton adrobia no onya bito na wonom a ebetu malaria na se ama nipadua no enya ahoden fofo enti Okatakyie Afrifa mensa se nka won kan bi but wan kan bi a enye se de pressure ni si ba nti no e wo se ono so e kan bi abusua wadi nkomo bebre mesrew se obenya bre na watie nsem a Okatakyie Afrifa mensa e ma remfi se oyo hene ensem a waka nyina no eni we manyanti ase ababa wa biye no wadidi Asantehene atam na enipa fram ye na Okatakyie na unka bi na na me menka bi sa menka bi sa pepe etina be na watwindie menka bi no atile
Ebisa amai hine fo no ayedu o masi wo se wo mo ne bo sante ho ban no ene wo mo de adan ntumafira ba kire ne ba bi ma mo ati ase wa won ti ase ne ye ni ho time exactly Asantefo mo ayede ede na wo mo aye me pese me ti ede na okay ye wo bi aton ne niema sa ana niema no wo de no betimi ahye ne se de esi akra mo wo betimi ahye ne se de esi ya chemotamo ebi nso so mo be hye mo de se de esi aboburusi na enu ni so bi ka so be hye ne de se de esi akra mo ayi shop right ni ade na wo so be hye wo de ne se de esisi ayi ne de da form mfutro enu ni se de wono no bone a wa ye ne so apagya ne de ana de ya mentiase awazi me pesa aske me pesa me ti ase more fire ese mumia no nyina eton niama ko na ese monioma no amoton no na mo no modi modi na to fo memfuturo bo ho ana ebenum se da bo mo de ndo mebepa ho de asia ye ayi counter so na wo mo de air condition asi ho ni ade na e said why bone ne ye de wapagya ne de na si air condition mu ana bisebio na wo de wo chini se obepagya wo de na si air condition ko me hunu yi sabi Asantehene no wonya sante wonya hene magane nyina Asantefo no mo hene no nya sa ta pepepe ana Asantefo no si said you tie sa na ye pedo it's a problem ni ye de be ya me Ghana fo mrantie no maba wa no a mo twe camera si mo anim no a na modidi ye o chia me atem na ye nkase mo Asantehene ko mo ntimi ndi na tem chia me na modi na tem o sa pepepe Eti se mo si wa ye de wa ye na kwahwe ba bia asode ana wo se Asantehene no wa ye A no wa ye B na wa ye C na e fa he kosi he na me an ma ye se mi mo na ye busa se Asantehene wa de om so won develop kuma se mo ye huhu dodo na se bi mpraduasa wo kurom ne hini ni ho sa pepepe wo kurom hini no wa develop wo kurom ana bisebio mo hini na nyanya bia no se wo yi nkran ni free Ghana ni mu a wo de yi nkran free Ghana ni mu na kuroba na ye develop the chance santi kuro no kuroba ya freedom ye nyina enye ye ne ye kanye sa pepepe enso ukuro mu no hine wo ho na ukuro no se na mutie ohine wo hine no wo ho no de na wa ye bisebio na da na woni de wo hine ya tem so wonya ade wo mu ma wonya kuro ni ye na da bia Asantehene na ye twia pia yi hadi asem kuro ani more fire yeda ohine meme hu ye masante sem die hia me sa pepepe na nso mentan wo bia sa eske exactly obi pede wo said wo tie ne identity a enkyere so wotan wo bi exactly so metia general me hu ni wo sahwini na no kura na ayi sahwimebo enzema sa pepepe enso mi ni general 19 fie nsia nie masante fo kura me no mo nam no kura me no mo nante nkyesi freedom ejenya botre meka ni nyina da nya botre na mekama asem mame kama asem adia ne nwanwa ni benenkwa mo mi asom nwie na da bia na Asantehene ni edi na temo na Asantehene no aye na Asantehene no aye bi Asantefo no mo hina no mo se ye de no de se ne ye beye no ye be pagya si apakan mu ni ahoho na aye fe odie wo so de odie be si fom na futu abo no agya ne yenya ne sai yesa sa pepepe afa edi asemwa bisebio mo hini edi asemwa bisebio adam ma Asantefo asom nwo mu Asantehene wo mutan wo bi dabai Asantehene de wo no kana asem wo se do no tan wo bi ne dabai wo tan wo bi no mo ma ba bi tira ma anwonaga ye wa anwonaga na anwonaga ni kumase wo e fo na te wo enye nnuan ma anwona fo na te wo freedom ade asem bio bisebio ye ne fante Newtown fante fo ne ba ye ne wo mutan wa na atwe abasi wo so abo wo mu mentiase ohine bisebio my first girlfriend me 13 years me hu wo ba ya se e ma bi no ye kramoni ye ne tena kumase so me kramom ye nyina ye ba wote so am ye den ye ankramofo nko a ne asurofo nko na no be di agro Asantehene nya die biewa Asantehene wonya die bio ese wonya die ya na huhu no nam ene nya no ye nya ye no die nyame ne obi anya unsu ye huhu ni bi wa wo die in diversity is strength exactly na yiri e wo ho ya na wo ho doma hene wo ho ma won wa hene ne nya akono ne pagya wo de ne nya fe freedom
Etika Asantefo ye wo modie ne ebo nkete ne ebo adoa ne ye sei na ye no ye fe no na ye nuanom nkranfo nso ye wo modie na ye akono na ye nuanom anwonafo nso ye wo modie na ye akono na pagya na Asantefo ye bi na pagya ne nyina no in diversity. Exactly. So ye de si ye mpagya da bidda. Na ebom say obi pagya ne de ya ntwene nhwefo wo inferiority complex. Exactly. Usuna te umuno ehu ade papa empe. Sa pepepe. Ana wodwe se wobi na amu anigye obi wo unia anigye wo mu na mom no wo find the reasons ntia unia anigye no outside your own self. Tell them. Enianom mo Asantefo na ye de mo kwasi wo mo se Asantefo na ye de mo nka bi nkyere me ya. Bi se biu mo hene. Asantefo ye de ya. Wo mo se Asantehene ye huhu no develop ye Kumase na ukuro mu no ho develop che Kumase ana. Ko. SK Ko. Ukurom sa hene wo ho. Ono so frantoma. Wono so tena eya akonwa so nyasa. Na ukurom no ho develop che Kumase ana. Freedom. Oh, da bi mi busa. Mo anu amu twa Asantehene da. Ade no Ghana ni nyina na ya na Ghana no nko yie. Ghana ni nyina da, Ghana ni nyina. Sa. Bibia. Nanso se ade bi tutu bi ho dia. Ene Kumase na develop che mu nyina mu kurom. Freedom. Na muma Asantehene ho nto no wate enya munti na sebi wo be fra eye enwira enyeru de agya bi ye enya munti na obe fra polyester enya munti na gold no anu wote kokko so na monti ase na fa na Asantefo ehuhu anu wote kokko so ene wo de also de permanent yellow so eno so ye okay also ka bi me so wote yellow so also adi asem kura na muma angrofo ewo eti muma angrofo ewo nto om kakra Oko ayi nzemani adia se wo oyo wo ho oyo no ko kala be ya sa pepe tuntum etu ote tuntum so na ma hyase efrem ho sa nya sa pepe na de ndi ya Asantefo etu ma de he munya wo Asantefo no munya o ma de why munya ajobreo munya general munya why no munya o ma de freedom Womo sankrofo we wo ye bibi wo ka de wo mo tiase sa pepepe why ebisa yoko mo jane wo mu na ntokwa na tie sa na tie exactly na abomofo ne babatre sante no why ayoko na abomofo ebia na wunya ntiase wo mo nya wo manwene se ntokwa wo mbajai why Etie ko na mu na ayeko firi ba ya awekofo na ye nweko kwase tie ha ye tie wa bakosam ni ye ye nweko da bi eko ni ye nwura mu na ntwie sa pepepe ana eko na fo no makra makiri wade ne eye eko ko na wo mu ya bomofo no mko ye no mko hunu eye eko no mko no de ba ye wo mu ba ye na ye sida bi machi wade ne makaji makra bo ade amonwe no mo se ye bewe sa pepepe o de bi che no mu ye no nti edin no ankasa nya oyokofo obi ye so ye oyokuni omo ye awekofo nti Asantehene no abo ni din dia o ka se me ya awekuni freedom se me tiem ye awekuni me weko wo mo da ko no ma ade che ye ne koba amane no na ye adakofo adako nti ote adako gyachi abusua baako freedom eko na aweko ne adakofo mo nyina abusua baako ne tete ye twa wo mo su na wo ye ade no wo se ko ba bia awekofo ne te ne atwa ne so akotena su na gya no mo ya abomofo eti ntokwa nko na mo pe ko ye de ye nyina ye ba nyina ne ye de ntokwa tete sa more fire ebisa we are descendant of war exactly so if twum ne antwi ko bia mamfo tia kente obiri ya bu a wodi besi se tutu ya odi kan ba ya wakwa be wo mu nyina ntokwa sa pepepe eti nya de abetimi abra o mase exactly why se nya si ye buru kwasi kokko ba ya nka ntokwa ko mu de bajiga na man ni nyina afa freedom why ti munye nya abute ne nyina ye ntra sombie ene ntokwa na nya wo tra social na sabi mpradua se me hu se out of a year voluntary was Asantehene bia sorry about social media na wodidi ya na atem se ya na developing ni kru me hu bida dabi wayo me hu se Asantehene bia sorry di camera si na nimu social media wodidi aye gamancha atem se gamancha developing ni kru me hu bida exactly
me hu sa Asantehene bia wote wona bibi kana no wode camera si nanim se ene ma me ni di eye Attαck Afia attempt because Attαck Afia develop eye ni krom me hu bi da da bia mu nyina mo so camera no a na ya ko ho se Asantehene no na won develop Kumasi na ya chekere Ghana mamra no 1992 constitution to me ba na mo de man no so fanye development ask them to me ba na mo se mo de man no mo de man Asantehene da bayi ask them Monjeje mo tax ni ade mo de brawan ya ko enya aban freedom enya ku fa na mo de tax ni no sapepe Asantehene won first ka ben ni develop here watini sika kokko so aye ka kire mo se ene mu ya eye ade no na mutu bi kura no a mo ma kwan na yemfa sika ni bi develop kuro no mo si da bi yemfa ni nyina mra central government no na fe central government ni nche afa be du central government ya na atu sikadie sapepe basa sa it's Asantehene develop Kumasi aye no kure won develop because oni what it takes precisely ni aye ni de Dubai atoto ni se ene Asantehene no kura no wa Dubai hene na Dubai hene nso ya gige tax no ye tuwo ye ole bibia no ene ho na eko freedom mo de bia koma Asantehene na da bida mo fa bi nkoi eri samba Asantehene ni ahemfo aka no develop o mukuro dia ene mo me nkonkohwe amamra no ede chichiri kuro ni se da bi si etu agudie wo kuro bi so dia ene yenya bi wo kuro no so na kuro no fanye development sapepe yan former trustees exactly precisely afa ni ehunu se Asantehene sikai ekɔ ne ho uye wo mo se royalties na de ben royalties twetwepoa eno abi no de educational fund nkrofo ebro 10,000 yetimi akɔ school from 2000 no oba ye no abi sinne exactly Obama sports Obama mu nyina benefit from Sante sports Obama tiwe wo benefit from Asantehene ne educational fund etidi asem wa precisely ede na Asantehene wanya mo Mahama na nanu ton wase se eduru ba bia mu yire ye Asantehene amfane na ansimu anke ya nya sika mo man ne ho bra kufo kan Asantehene wanya Ghana ne die bi wa na da ne yampa de pa afi ya yampa kura ya tell them ye ne gamanche de no apagya ene ye kan se wasabere makosi atade no apagya ene idomahene de no apagya na we de no apagya na wo man no diversity aye akono sapepe na da ne so obi tan obi da bida ya na de no akono ne ahwe bi exactly anya sa sapepe etine so obi fra burochire ba no obehwe Asantehene de no se de asantefo no ye no a obekọ akọhwe se de ye nuanom dagombafo ye no wo firi obeba behwe se de ye nuanom votarians ye no wo firi obeba behwe se de ye nuanom nkranfo ye no wo firi na diversity nti edi assembly wa Asantehene indicate no nya asa dabi nyamunti no be jasa anu oba nyamunti ne yakofa dono adi nachi ntumpan ye saade efiri tete kwanta bre so be nachi sa why sapepe kwayo kwesisa dabi anya de mu ye so na basa dabi enti aye ye why ma nso de hia obi ye na Asantesem aye ofantesem obi ye na Asantesem na nso aye onkransem obi ye nemom ye nyina ye live in peace and harmony exactly so Agoyo how be anim dabi and omo ye omo so omo ye nipa chen wo bia dabi mosin so ngo ye no omo nyina na nyina ifa ukoduru Kumasi kura na ba bia ya himfie sie manhia ne sie wo mo atwa nwa sie nyina omo nya Asantefo tell them manhia si hoi wo mo atwa alaba ne ade atwa Asante wo bia no wo ye Asante dabi ye no omo nyina try in peace harmony exactly Asantehene mu nko ane ma kwame so wo afoforo so betena wo ne ade mo nkyere ba bia Asante gawo wo eye voter mo nkyere ba bia Asante gawo freedom enso angana gawo Kumasi ye no omo na tie ya gas fo no pa no omo na ne fili wo mo fire Fanti Newtown mo nkyere ba bia Asante Newtown wo eye Fantimem mo nkyere ye ade asem bi wa eti Asantema ne nya die bi tell them Asantehene se tutu wachichiri na Asantema wadi amamfrafo na chichiri Asantehene aka ne nanu ya freedom eti yakaso bi Asantehene kura hwani Asantehene eye do ka mesi ya na ana wobi ya Asantehene ask them Asante say America ukoduru wana u believe in their dream nkwa dia we are part of America freedom enti ka kire ya kire ofiri brekum se me so wonka na no ntum wo sapepe eti mumi enka no krese Asante no ye kaso bi Asantehene hwan ne Sante hwan ya
Ese kona ayi zibu mene no na di agora mfie bebre ene tintin gram wona wonu kwa megyina no wa metisi akotia na kona e wati wani krom kura won koda wodi zibu dia na nso ene ka chance wonya Asantehene na buofu sa pepepe menua no kona menua pa no ayenyi yimo ni abatimi adie ho agoro wo hia obi atimi ha wotani won so se Asantehene saa na ye saa ne adidi ho agoro na mom si adidi na tam ne ade Asantefo nya mo die bai anya die bai Asantehene nya die bai ya kwasi Asantefo nya die eti munya Asantehene wo mukuro mu se wonu na edi hene wo ho a etika mo mpa na se dia hene no apagya no se saa na mo die no apagya nka mo mpe bisebi obeka se na se abaye wa bepa che omienu na ada na chenchena ye twen asem yi twan a ye ntwa so yi ebuza se utie ne chewpa etoso mienu a ekoso ewo Kingdom FM na eno na che se opemso ene nipa bebre na Ghana fo bebre na no ka se chewpa no kra no emfiri na komemu enye chewpa ono akasa enu ne ho na ode baaye na emom bi a ohwe pressure eba ene nsem amanfo ka se ebi kura se ombeje ne nkwa afiri nsem ne bi a eno ene pushi no because yetete me na me papa kwa bena ho ahwani na me papa kwa me adofo na otete me ye na me wofa dedi kan me de nchia kese ebe kwa ma Asantehene nyina ne tetru ye opem so na me de enuhuo emu me firi nuhuo mu ekase me panacho sabio kafrache enye mani da ho ne boapayo se mekasa etiano esanse ya tete me ya anye me na emom eye kasa ena etefa so enti de tosu mienu me de achopa be ma da sebe ko mo Japan tosu mienu okoma ira se enimguase bia na metekrema so e de abre kwa oman omonfa ncheme ena me papa ocha me kwa me adofo sabio kafrachi otete me ahemfie nti okire me se de esikasa na nso etoda na aboa na didi atrahye nti akoma bia e wosoro edi ho ya ba treta hodo womo a wabo mutimu posese bi me krakro mbeje afi minsem mesra wom omfa ncheme me yakwa uni me Asantehene na ankofi me ka ama o maten so se obi nhye machi obi antimi ntua meka se menye bibi se ya amanyo se ye nkonwa se ye hwan eye program ne ye ena ekoba ne sa ebia mementi ase mu eye different obi nso enti ase eye different eye twi kasa ena mekaye enti mesre obi mfa ncheme se de mementi ase ne nya sa na Ghana for beti ase me pa macho chopa de esre medase na emom ye de ye hwehwe eya asomdwi se nyame beboa na ye nua ba no nananom ede ne mfonso ebeche no na bibia no etimi ayekama na megidi se ode besuade afrimu ofrimu fia onsa enkonkoye sare ne bi aha eya strong media gh message se obeche wadwenfa video a wahwe hu no wi a wahye ama onua bi nsa etumi aka Okatakyie Afrifa mensa na ekyekyere nsemu no wakyere nsemu se opa ma wonso de enkotena tuntum so na efre no oti tuntum so oti yellow so ebuzia ye de ne ye oti kokko eso beda wase na mama wo mo enehwe makrao